Meda semi mo akwa babiem da Badwan TV Badwan health tips eso na watching komo no ekoyi pa ene ye share disadvantage a war bushfire emu nti e wo se wo hwe ohuye obi a ibiswane DO1 evanso se busote adwam meda endpoint for your party clinic ase na da roma ene ye de bro won ti se wo yare nko ade a na wa bomrom ya hwe ma ho ayedin saponi ye no ko check your prostate no se bibia e fine one da che hene na muamo ntwema bibi ntomu ansa ne ye ho odin no akohwe na ye kama papa mu akwa balance yeah anyame and also you hear disadvantage e wo bushfire mu adawo mayenti yo no kwa na afia se kwayemuja esia e de ohaw bebre eba ne edikan a mepese ye hwe eye se wakobo besia e de abedofuo na afuo no eniema hyase se ebo na eja betom ne edikan e de ka ena eba baby akobo besia no de onhwe saa o ne dia ne se besia na wabo ne mfam no ode ato ho asi ho ama wo no ese se wo ba betua ni nyina enti e de ka bo ena eba se e de ka bo ba nso a nansen obo endpoint omunro ni bebre wo ho a yete ne kwaye mu ne de ba eya bibiduro enti eka ebibiduro nso efise ewura no aye kote e de abaye duro no amaye no ewura no ahye ehye a ehe ene ya kote wura yi eni nti eno nso ewo ho eno achi no nso ewura munam efia no mebe ya adwen se unya wukisie kakra wanya akrantie kakra ne ayema otwe bi kakra otwe ne kra de wo ye na se unya ne yem ade ne ka bofro ne ka enkwan no ho a sente no efia sa ne ma nyina eja hye won ho a ubehun se obi wo ho a ontimi makro mu meto akokọ ontimi makro mu sa nam yi enohwe afei bibi ti se emre ene nwa eja ehye kwaye no a ehye asase no ankasa eti nwa ne nkosua no a ewo mu ni nyina na ni nyina ahye eno nti eno nso wunya bi eno nso yeman a yetimu yi da bia ye sori a ye se ye koton koko na ye nya sika e de abebo oman no eho ban anase e de abebo oman no akonhoma eti saa koko yi a eye sika ema oman no eno nso eja etomu a na e de ohaw abrayen afei eja ne etokwaye wo ba bi a ensuo mu a na ama nsuo no eho adampan edampan a na ewiase nsuo na nsuo no awe nsuo we a okwa ba bi na ko hunu nsuo a menuanom anom a na de ohaw ba enti ohaw foforo etimi ba de se etimi ma yare etimi esi na de ohaw bebre abrayen ewo ba bi a yete yada se papa pa kyenya me yadom a yede bewie wadawoma akyena yebe kɔ ne sei ɔkyena yebe hwɛ okwan a eja no ba won a ehyi ja no ede yen ne ede beye won punishment abem nyame yadom a ɔkyena kan ho na yemfa nwie na wɔtwe yemkom a yedie fa bushfire ehunti also obi ahwɛ ne ho yie pa meda endpoint for me party clinic ase me de afia amankwa tamaklo adepache ye ne won kwa ebesehia